obufu o kaso no wanyi ahema ntiantiantiantia no so edidi yachi aya yamfuna etia begu ye boso obaye mwani na ho na sue nyansa mwani na ho na do ma hene eto de ade na muwa se to de ade na se muwa konfa no kire de mbaba Abusia Bonofoc and Asantefoc nsem a ekoso currently no enye asem foforo abobo ababa beduru baabi a ewo se mpanyefo ehwe na omode omuna sim anye saa woyene ebetumi ato Ghana emra on social media another one mienu a trendy eye Bonofoc ni bi ni Asantefoc ni bi esadi esiani ewo social media TikTok ana enya agorokora si ekase yebehwe han a yebehwe han a ma ade no ebefiri social media na afi aba Ghana ha se bia si bebere ebi nso sisi wa man bebere so tribal war Côte d'Ivoire ntoko a esi na ye tribal nansen eye northern region ebi esi wono mo omoko echense ehu but kroma say amanfo aye din aye nhwe han amanneoma ekoso no ekoso meka se ewo se obi ate ase obi ahu ni dibire ewo oman mu a yetimu obi antumi ni obi anyepe Asantefoc se ensatia nyina ewo hoi enyepe ahemfo chinya nso ebi didibi achi odin se denti na nananom bu sa abene to if so obi claim say oye too big to challenge obi a enye yen na eba abeko santokwa no emfa hye etirim because me meti habi entokwa ni si amene ebekume wo na wo yesa na mo ye dede ni nyina so mugu aburochire de eme ya no no omo aburochire na omo sujaguma ase na be ya entokwa be si wo Ghana because omo nke aba Ghana bi entokwa nsi na yenyenwu uko social media say social media na ye ish no anu ni kuro na amanfo beberegu so no o ma starting to kwa no ho a nansen otumfo ko pie modoma wonim de esi ya na ya ma obi amba yi aseni ade nyina no cause pani ewo ho oye pani but enye yen na wose ye konsanto kwa no tete no se BBC a ye fra ahemfo ni mienu ne de sekan ahwo se mo nwako wo beku ba kono no wadi ni manfo so aka ho yen hwe emmamo embeke kanto kwama ne mefode yen ewo kurum ha sei na yen ho nkokire yen emna on TikTok video bi a lady we say ye another guy ebe reply no me pese ekwa kohwe videos no mienu na ye ba ya to aso Asantefoc ni enum dwanti saade we mi dwa wo mo mi twese mi dwa wo mo ni enum dwa no oyene mu a wonya bropa sa Asantehene sa wonya bropa na nu ada hwe konfadoche wogina ho sresre ahiafo kagetiafo 1 cedi ene 2 cedis kagetia ye fise no watimi asese sika ade ahane bas na jimifo no so di wachi si ekotwa doma ahiniti na sana mu nsuro pa ne anum dwana na mu dwamanu mu a mu radio station bebre mu Facebook mu niema bebre nese ka mo na so ka kiro mo say ye ba ye betwa mo hiniti na mo de mo dom no kwana ka mu hu ne ebesi mo dwamanu makwa duru breku ma wie eno kura no ni mu firi ho wie ye na mo de toto social media ma ye hu bia ye so ye beka sa bi mo fa manum dwan nko hine we diabro mama ti bebe sika jeti ama mo kumasi abontene so kajeti ya ho asai hine we nya na dwene se okura ma Asantefoc wotu kumasi kurom se de wosi dwawanum sa woti sika dwa so no ese ka kumasi kurom kura no wotimi haye nipa mo mu ekiri ni kuro no mu e ma Asantefoc no nanka wotua ka ye woka hwaba se wateta akogu brekum ayiye me koye ye hwesika wasai no
Uya buffo pa wo sa Asantehene we. Uya buffo o kaso no wanyi ahema ntiantiantiantia no so. Edidi yachi aya yamfuna etia begu ye boso. Ni edidi na chi pajabaje yansa ya asatware go ya ni ya kyerɛkyerɛ no ho a. Ana na mo ya buffo sa ampanyifo no. Hwɛ ne kumase aye. Hwɛ nkura ehuna mane nkura wo kumase bebira ada na kromfo. Adan enye wo a anya sika uya buffo pa na minimu nkrofo na ya na ya jimi na binumu DY1 should listen carefully. Doma bodamfo opekasa. Doma bodani opekasa papa. Wo gidie. Kan ye mfama wo gidie. Ah? Hwa na ye num dwa no. Hwa moa. Mumu ye boni ayefo ohu. Mo. Konfra no chi ewo ho no. Ewo ho ma ye nyina o. Mukwa na moba ne kese mo kodi mo nkwasi asem na mo tutura asem na ko twetwe mo nsekan na mo pirepira ye ma mo so ese mfa mo na konfo no che na ekese mu ubegina be kan kwasi asem ho otumfo sika na wo gyegie no ogima ye nyina o tisenka ye badwemba na wo da miye so da kete so a dufo chie why wa funu tuku se tumi a ye che na yi ase anopa eyi ase sumiye wam no from sa no etie eyesi sumiye pepepepepepepe be kan kwata se mo hu sa wo ye badwemba me kura asuko no metete me abetimi ya wo me ba no kura no medwene chen ma dadwene hu ehu se konfa no chi a na Asantehene no tikokko so tikru ni kra so dudu obi bi odansa so kokodrufo a wonwa nanum on kasa basabasa king Solomon ene kwa na motene bibi ya yemo no ene mbewu wo ho mbebobo adam ese so abodam to ma bodan ni obodam Gena wo ye no se wo nyansani na ada sum yeso a nka be hwe hu se ye na wo ye no ya ma ye nyina ga na ma nyina ko se ya manfra ya to apete eto de adin a ye bom hwi di freedom aho ye se momna konfo no chi na mo magya yare hwe wada adwene ho wa wo na ehwehwe ba bi se mpadua wada adwene ho be kan kwasi asem beka je se ye kasa tu no ye fun wate wanu tuntum wanu fom tuntum se kraman no ene ne hyene wo why wani ma abo apeso se pimpini state wo pimpini squadros pimpini no saa na wafana ye obaye mo wani na ho na sue nyansa mo wani na ho na do ma hene eto de ade na mu wu a se to de ade na se mu wu a konfa no kire de mbaba se wada adwene ho ahunu nyansa ehu se de papa na ye no otikiru ni kra so na Asantehene kuma apem beba eno kwa na motere bibia ye mmese mekoso aka a wo bodam wo ho no ese wutu ewu modam eso chente de wo bodam se wada adwene ho ahu se papa no opeye nyina ye yi a nya Asanteman ko a o ye nyina da se bunu ni o se de enye o be hwe bra bonkontempo be hwe ye kumase eni Asanteman mu ha ye wei bunofo na abu wa ha ofa ha be ofa ha bo fa ha bo obi apa mu obi si wonko baabi ye muso da se be kan kwase asem be kan kwase asem wo hu why o minute in center table be kan kwase asem so wonya no obi e kan tu be ka bi na wo kasa gbegbe nya no ai bibie oba enya no ai bibie kona kwada sumye so me hu ye ga me hu se panyini die panyini kasa wo nyansam aso so de menim se wo de wadwene nyina te se totofewa adan a na ogege ayi kejeti afo ma 112 ye amamu papa no sabio senka wo ye boni wo ye pesamin kumnya ko no mfa hu o woni sika o wodi obedie enso wo dwene ye sabi ye hiafo ho wo dwene ye hiafo ho enti de bai odi abetu nyina ye nim se nyina ye mmoa cause ba kofo hoyi na ni nsu nyame ani kata ba kofo nsu widie ebu wonsom ene ejina
opeso o hye ye dom ukuma apem a apem beba ye bibia nso a ye botwi ni aye to no ankasa senko ye pesami nkunya ena ompe ye yi a ompe Ghana man yi a keba ye ya hospital ne say no won kan fa ne ho I don't care ko baka so won fa ne ho because ne babie ne ho a asamba se sikere mo akoto konfa no chi ho eye ne ya abunofo e ka ho mamnye ne general ye ne ya abunofo ka ho na wo mie onni organa ha onni so wo hia sesese ne ekohye ne POP de me ba konfa no chi do ma hene hospital bia ni ho a wa ya e ba sesese ba emergency sesese ya ye be je ye de ba kon be kwa akwaje na ya hwehwe nti samu kasa asamba na samu kasa mun nasum yeso na mun nwini hunu se asam na mba be ka no mo ka ma daache emfiti preko pen kasa basa se akoko a wakọ abu a wo ne pio odo na sese bi wo jare nan a onwene ho akoko a wakọ abu wona se wo jare nan a onwene ho na nya wa wo ye nipa se wo kasa manyan samrem mesi misi biem se konfa no che hospital na Asantehene otikiu ni krauso odudu obribie odansa nso okukodufuo be ma asabi ebuse bi nya do densa bonkum fredom kosa kodi nkunim wo prese ye be ye niye no ye ya ma yen asantefo ye ya ma bonofo ye ya ma nkranfo obi biada a wo asanteman mu ha impo mu amuwo doma no eto de adina ye de mutu ambulance mu ye de maba konfa no system magya ya hwe enti kan kwase asem enye wano se sumi na so ade wano abopo wo wano esane ye nsane ye a wapente wano se chente dan ya yeso nsuo wa no no ebe kan kwase asem no mind your words you get me you better mind your words or else brim abusia enioma etwagu ye no ena hu se this lady was start sade no ama boy we nso abe reply no na se ne mekan no mostly ono so wa abrochire ni bi a eja onama woni mu bi na ofili se no woduru abrochire nti woni ohene bi a na se panyi bi a eyepe ewukurum ha sei ofecha abrochire wono kura emra ewo hono adibuo de yede wo wati ase menye sure se ye wo na obuade a wuduru abrochire still wobetumi afiti prekope edidi atem by heart like that wati ase enti no ye nhwe mo no emmeye yodium emmantukwa ne mesi wo ha sei na yenyenwu no eno de ye nti ase enti me besere omu nyina se adabraka omu njai sa anema na ekoso no ehu hia mfaso bia nso ni so because ba wo no ti abrochire but obusuani bi wo ha waka ehu sa we mu ye nipa bonefo ai ni kwanse ezomus aha AYA media subscribe ni mi abel no so se ne be ya the video atu mu na wonsa ebeka